Kwaka Ghana ho. Yeah, sure. Said Ghana sikubia so e ka ho bi. Nti no So far, Yebu Kompoko Yechia, near Asokwa from the time I'll take you over till now. I mean, measure Asokwa. A dear na Abamu Fufra, a bit to me, Akase, Akwannuasa. When I the first MC, Ewo Asokwa. A dear now, dear Basokwa. As usual, Yabaha was here chair, Yadofo near Tifo, Timechia, Dofo near Tifo, na fish so, Machia, Asqua. Party penny for any MP and name Mabushia for Minuanum Mabushia for Nina. Ansana Mebemunum say, as man better so okay, Zoom lion for Yasami. Yes, indeed, say Sadia and as a hydrogen cacra. I sympathize with them, but me GD say she shared the whole Ewokwamwa. Nche Besabeko Musika. Me GD pa. Chief 2 years there, it will more. Yes. 180 Ghana cedis multiplied by 2 years, and yes, Kakese Biao. Minim the reason why I don't know the reason until I into your muka. It's becoming disturbing. It is disturbing. But Mijidi is Kufa do abaya uti Ghana for. Definitely. Uma Sora Becana Bontin said, and Yadia Obia Betrin so. Sabaka Mwakachia. Very well. Some more Busano de Asquanya Miandum Asquaba, we are say. 5 years ni. 5 years. March train win 5 years. Okay. Meso so September be na meso so 5 years. Oh, I see. Yes. Asquamai de mgidi say ye bompa ye da kufuado aban ene na aban ase yi say odi sa anchiche mu no bae obeti asko free komase ho. Say aboa asquamai ne ye wo issues bebre. Ye movie came me hono. Yeni I were budgets. Yeni I were BBL pesi bia no. You also control. Unlike first I need na ye came na I submetro. You need control. BBL ni I follow on came but we there any I BBA and me GD say obi o tia squad na obi o twemu squad bia be say indeed 5 years assembly by improvement about Asquapa. Interesting. Adebakwana eha Asukwaman, especially at Tonsu Nene Patemono Kakra Eyo Mwakwan. And the major road near who say there's been a vast improvement. I link it to Bosomche Honomode who say we contract a Gusua all year. But the inner roads and no more the boy MPH year pa. How far with those roads? Oh, inner roads Asqua ye nyabi pa anda kufuado aban uhwe Asqua inner roads e wasqua na yayebi do as usual die ye wo bia no still ye be pese be nya bia ka ho but no crash ye ba ko pese Asqua ye nya akwan e wo Asqua pa je se wo fa atunsu monako ho wuramu a ya kwan bebre uhwe Asqua hasia the capital of Asqua municipality hasia almost by 97% of the roads no yeah asphalted and as asphaltic roads free ho now see atunsu are making ya bebre yeah kwan bebre na afi ginyase free ginyase atunsu eme ekono ni bokumu nyina ya ginyase okay tutim say ginyase so benefit e wo akwan ni bi enti metima ka say in general no e ba akwan dia askwafo eneme be ya adwene say yenya akwan ni bi akufuado ebre so but that no standing no yeguso a ya prebebre ya beka ho so be ya ibenya nanka kwan bia every inch bia yeguso at least double seal mantem no say seriously media me engineer but madwene mu no mantem ye here asphalt because Debbie in here asphalt asphaltic roads if you say the volume of cars fa ho no enye bebre say said there enam main road issue no and na heavy trucks so emphasize a friend local roads na inner roads say there kind of ti ho no pressure work on so and say unya double seal no
contractor na so hwe ma yi ni ya a lifespan of about 15 to 20 years, which is not bad. But the unfortunate thing is most times ya na ni mubi Ghana for na mubi ya abuse bibia aban be bia. That is where ya nya challenges, cause aban ye kwan no na se obi so free say ho no obehoro car. Se be ukoka obi say na no ho na me so me horo car de hwe me ho nti no na samina adia kutare empeni samina ene oil, okay, but ubeko ho no bi ye the car obi say ho na o say ososo o ye adwuma de hwe ne re ne mba obi so horo car no kwan no so sometimes omuko anajo ahomachen be 4:30 ene adisa na ubeko no pano no ma horo wie it gets difficult to track them. And apart from that no there if you say askwa yenya roads, but akase ye behwe near maintaining roads no. Yes, of which say yenyina yes, collective responsibility. Exactly. Assembly no responsibility say be to kura na bia be kwakoye, but ye individuals yenyina so responsibility say behwe say aban de na waye no aban japade e bo ho ban na sen atonsu mo ba bi na kwan ye wie na obi de cement machine de twa cement de twa blocks on no de akusu no pam no ono twa blocks so enti no sometimes you be stress ya na emu bi attitude no so mo ama o mine ntumpon. Yes, in terms of yen generate sikania fa more assembly no ho bra ya fa more krona kasa the municipality no ho bra enen kofo mu wo mu na kasa no a mo ye adwuma within that Sokwa enclave no are they cooperating enough? Metima kasa yes, mean kasa ye 100%, but nipa be bre ne ye adwene ma omo tiase say assembly no ba foforo no ye shida call rounds konne communities ni nyina di nkomo opinion leaders ne him from na di nkomo say this is where we are now. Enti no bia momodenzo obabu amaskwa ayaskwa enti yes ubenya ebi mu ombe o madwen say omo de omo ntwa na bebre so etua, but you see the how ana de memehu me kotra office we na mehu ni say sabi sikana wo ka ho asem ya different individuals or especially property rates, market tolls near the no enye enough. Say I mean we fee now to 200 cedis for a whole year. But 200 cedis maybe 200 we to no akra obi buy my office in Busa no so 200 cedis. Can you imagine? It's free you buy ahinsan haya for a whole year. For a whole year 200 cedis. But then we share the other side of the coins as well. In income it is saying I will continue be 1,000 cedis. Nti aye balance be ye hwa ni media mi hunu say ubia etua ubia wo askwama mu bia etua even average of 300 cedis kra na American households in private houses na ubia etua nke ye betimi enya ska enough betimi abo asokwa ho ban betimi anya bi ne nke de abo ban no, but said the enya bebre ntua ti ana akoya asem bebre, but in all no yeguso still toda municipal finance officer toda the big court so so yes so ntua na say I see so the big court, but amazing say court sem no ba mu ana omode no master teacher abetua ade no 1 year enti say wo ba na obani adi nkomo so minya 200 cedis na mojima afi no munya fine 200 ni atwa ma but butimi ni abeka busum mensa bia no metua say metua krakra afi no beso na wotwa wi na the development na the o say because enye dako asem but bebre no ya na ebi say oba o say onim say obetima stagger payment say oba obetima ni abeka ne sa nti ni achechiri mu ebi mu so de intentional say ontua. Yes, but before say obabeye MC yes ewo asokwa na obeye MC I think say oba no o de vision and I know say o preach a good message and the assembly members no so who say
yɛ to so aba na yɛ confirm wa ɛbɛyɛ yie ɛma sokwa so man so atumi ayɛ yie so far wɔne suade hunu a wɔde ba sokwa wɔtumi achieve sɛn ɛna sɛn na aka sɛ obi wɔ recordings a mani suade hunu a yɛto me so aba kane a mekaeɛ a obi ate bi yɛ sɛ asokwa ha sei madwene mu nyame yɛ adom a yɛate yɛ ho yi memmerɛ a mbɛdi asɛm sii no baako yɛ nsuo a na ɛyiri ɛfa asokwafoɔ meka asokwafoɔ a meka asokwa in general menka sɛ bi asokwa proper asokwa municipal especially ato nsu ɛkɔ Kuwait in fact na ɛyɛ very very disturbing wobɛsɔre anɔpa na nkurɔfoɔ asɔre na ɔmo ɛde ɔmo nneɛma asisi ɔmo tiri so na ɔmo so na kyɛ sɛ nsuo yiri aba ɔmo de ɔmo nti meyɛ ne sɛ ɛno yɛ adeɛ a yɛbɛhwɛ aka ho asɛm paa seriously ɛna mehwɛ sɛ meka sɛ adwumasɛm youth unemployment so ɛwɔ asokwa paa asokwa nipa bebree describe asokwa as sɛ industrial hub nti ɛno so meka sɛ yɛbɛhwɛ sɛ unemployment situation no yɛbɛdi ho dwuma ɛna afei education school sɛm so me no so meka sɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛpagya school mu ɛwɔ asokwa ha sei indeed nyame adom sɛ yɛ lock sɛ yɛ hard work ne nyinaa no nyame adaroma yɛayɛ bi asokwa municipality no municipal assembly no yɛayɛ bi paa menem assembly members MP yɛaka bɔ mu ayɛ adwuma for example schools asɛm a yɛkɛn if I can recall a school baako pɛ sisi a metie school baako ɛna ɛyɛ sɛ mekɔ hɔ ana obi kɔ hɔ bɛhu sɛ school dan wei deɛ ɛmfata asokwa I see ɛnyɛ papa I see the whole asokwa municipal I can say that just school baako pɛ yes yɛbaɛ ne nte saa but sɛdeɛ ɛka sɛ yɛde yɛahoɔden bɛkɔ school sɛ mu no meka basic school na meka yes secondary school deɛ yɛwɔ baako pɛ no sisi yɛ abɛnya mmienu yɛwɔ Kumasi high school yɛwɔ Ramzia Ramzia koraa na yɛtu Ramzia senior high na yɛwɔ Ramzia vocational technical yes and abɛyɛ two one tertiary so no, vocational any tertiary no vocational ne nyɛ tertiary Debbie okay Debbie na ɛyi Wisconsin ɛni Wisconsin wɔ Bosomtwe okay yɛne Bosomtwe ɛnde wɔ Sewia Junction nti o branch Sewia Junction left side ɛyɛ asokwa right side yɛ Bosomtwe okay yes okay I see so from what you said there so far school dan baako pɛ ɛna ɛnyɛ that fit for purpose a wohu ne sɛ ɛno no ne the only school a office sɛ bia bɛtumi akɔakɔyɛ ho biribi apart from that the schools ɛwɔ asokwa municipal now is in good shape schools ɛwɔ asokwa deɛ I can tell you sɛ it's in good shape maybe depending upon sɛ deɛ obi kɔ akɔgyina ho ɔbɛhu no but ɛyɛ the shape a ɛyɛ fit for purpose sɛ nkɔlaa bɛkɔm school a danger biara nim I see yes nti no ɛno wode w'ani na ɛhu yɛ anasɛ yɛ written report because mede m'ani na ɛhu mede m'ani na ɛhu but luckily sɛ school dan no koraa no nyame adom a intervention bi ba a kyɛ sɛ through lobbying from the MP myself and some people no nyame adom ama saa school dan no koraa no ɛnkyɛ biara no yɛbɛhyɛ aseɛ sɛ yɛkɔsi through some intervention be any directly from the government. Yes, but so. And school some no dear nyame adom meti maka say ya dear municipality municipal assembly ya dear e school some and na ade so American so kase say flooding no flooding is what completely yintimi nyan 100%. I won't say nyan 100%. But I can tell you say compared to time na asokwa emeye asokwa no na issues kɛseɛ paa wɔ especially nso yɛ twa ahensan ne ato nso yi wotra bridge no free hair kɔ a nifa so hɔ kɔ nyinaa ne nso ɛyiri fa hɔ but ɛnam di kakan no either by luck or by hard work or whatever God's intervention mu biara nyame adom ama saa ɔhaa no
yɛnyɛ no 100%, but I minimize it papa. Sɛ asokwa ha paa deɛ meka sɛ mede m'ani to baabi a ɔsɛ ɔhu sɔre da bɔ mpayɛ ma Kufuor aban yi paa deɛ a mɛtumi aka sɛ saa line no baabi a friend S line Drew Unity now branch right wokɔ inside atonsuo na kɔnsuo to a na ɛfie adum mekae sɛ yɛkɔ hɔ na meyɛ party chairman vice chairman nsuo to biara ne sɛ woyam hyehyew nsuo to biara na yɛyam hyehyeɛ sɛ ampa so ade bɛkyɛ no pa ne yɛfrɛ sɛ ampa wobɛkɔ so da nsuo yi afa nkurɔfoɔ nti saa canal na nsuo na ɔma line mu na ɛda hɔ saa no in fact asɛ agyeɛn wɔ kwan bi so paa ama flooding sɛm in fact ɛsoate na atiefoɔ so megye di sɛ atiefoɔ especially wɔn te saa area hɔ wɔn ne bɛyɛ adwene sɛ in fact aboa. I see. Now, so far, nti all score who abeba ho be say. Even though nya nwie ye tenure of office, but so far baby what achieve akodo no bema ho be say. No. I would only leave it up to the people. Nipa na me no mo ya dwuma na nipa na wa score no. Said they make his life for any school say me omu na betima score me. Me ade kwa exams na me ko score me so far. So individual score and our manager also score. Until managers any atifo na sokafo. And also what individual score. Me nyɛ sure sɛ metimi aka no saa sɛ mebaɛ manya 10% anaa 70%. Me me rely on the nkurɔfoɔ bɛka. Sɛ me meka I could be deceiving myself. Bia na adwuma meyɛ yi koraa bia na ɛnyɛ enough nso nipa n'ani bebree. The last time